asedan koma Father's Day eba so nyame boa June bosome ne de to so dun wo twekwasia da ba yayi Ahenkan FM ye ni Divine Hospital akabom e di free health screening ebe ehye so na afi Afei Rich Drop Enterprise kofa by you what the Rich Drop natural mineral water and afei Rich Pack natural mineral water aba ejama so ebusua wa madaroma ana nanu pay so no yaji ye gwatena se ye din sam ni mu kirikiremu ebesomo anu pay wa kenkan for me din ene mame akuya janewa mene kwaku anin kusi buadum afi nsam ni kiremu ene nfiti ase eni Ebusia yesha ensem na si ani yedan yeni akobosumi me ni mu okotoni ma bosumi eni mu na yesa akogina na bosumi bia so a na yatena simpenifo a wodro atena se ebubububu nkonta eyi bia firima di bia kawni ahwese ne inflation egusu a ekọ ewo man mu osa ne ma bo ekosoro anasa eba from na ne wam de ho kuntabu nyina etutwa Anunti government statistician Professor Samuel Kwabena enim wano na nyesa ne mani nyina sini sreso eda na bemu wasanso bubu nkonta mebusu minimu sane ne ma bo esifa kwa soro wade ni nyina betudwa na ni kyerɛkyerɛ mu an wade tudwa wo kyerɛ mu se ene ma nam so ema mebusu me kyesa ne ma bo timi kwa soro pa wase ne edikan eye nnuane bo ekwa soro afei ena eye ensa dokodoko ensa mu ode awose no so buotimi kosuru ye panti no adwane ne ensa dokodoko no kani mienu ebomu a ebo ne kosuru ahwiri kroya kogina wo hanchichemu aduonu mienu enchichemu enan 52.4%. Afei eba ne se wo bi kwa han dan wo bi kwoto dan wo bi kwa kosi dan bebi a wodi ni ti ebeto ana fei su ensuo enyinam ahoɔden ani ejamframa na fei so fango ahodo wɔse no so emani muso akogina wo ha enchichemu edumiensa echipo baako 13.1%. ana fei ahyenti abo enu so eka wane ne enu gina wo ha chichemu enkono echipo mienu 9.2%. na wamanaso wan wo kyerɛ sɛ wuyi sa ne ma nyina fi wa enu ne ne ekɔ ni pedwe ni mu eba ne entade hyew sɔre a wuntimi mfa sabio wade gyanna monte so santia wasa wutimi pama atade hye wutimi to atade hye wobi wakura atade no wo sem bebre nso ede ya ba kumienu bi ebe kyere no ba kumienu bi ebe roro na koba ne saje se wotofoforo ene mpaboa ni mienu susu kaboma ene su kogina wo hanchichemu ensia echipo 96.4%. afei finishing nkonya awo betutu egu fie ene emu TV awo behwe radio kasafidi awo beso ni wetietie no ene su kogina wo ha enchichemu enan echipo 94.4%. ana fei insurance ene financial services awodo wase anu kura na wo form kura nu mebusu minimum no ekogina wo ha enchichemu hwe echipo baako 0.1%. ana chese ekokogina ye na Professor Samuel Kwabena enim dinsemi nyina da eto centralfo enim wo eye Kumasi Asantemantembo Kumasi Technical University wono wokogina ya wade sansemi atudwa wo kyerɛ sɛ wohwɛ wo man Ghana mebusu minim sane aniema bo esifa kwasura no ana kyese Ghana Statistical Service wamatena se ebubu hu konta nyina na ne wamode so ma no a wano susu abetiche midi mu kyerɛkyerɛ mu nyina so atudwa anu ti na wo kyerɛ sɛ mebusu minim sane inflation esifa ekwasura wo se emani musuo efi wo ha echiche mu aduanan baako echipo mienu 41.2% na no eyo foriso boso minimum April mu a ana tese kotomni ma boso me no eba begina wa ha chichemu aduanan mienu echipo mienu 42.2%. ana tese nso etimi begina ya wo chem se empempren sabre wo man Ghana wo hwa se ne amamuo ne ekoso amamuo no emu ayadinye panu kora ka hu bi na kyese ahya aban putupa amene wadin hyehyɛ bebre gu apon so a International Monetary Fund IMF wo maso ye yakwa akopie mu wo ho sanya no ko a debt restructuring abaye ade aba wose ni nyina da ejina se wo man Ghana amamuo no emu ayeden
For the month of May 2023, Consumer Price Index stood at 178.7 relative to 125.7 that was recorded for the same time period in May 2022. The relative change in these two price indices culminates in a rate of inflation of 42.2% for the month of May 2023. Between the month of May 2022 and May 2023, over that 1 year period, generally prices of goods and services have gone up by 42.2%. On a month-on-month basis, that is between April 2023 and May 2023, the Consumer Price Index for April 2023 stood at 170.5 indices relative to 178.7 that was recorded in May 2023. Comparing these two indices, the relative change between these two indices culminates in a rate of inflation of 4.8%. That is the monthly rate of inflation for May 2023 of 4.8%. This compares to 2.4 that was recorded for April 2023. And therefore, we conclude that on a month-on-month basis, we've seen a doubling of the monthly rate of inflation between April 2023 and May 2023. Na wamanaswa wasatuwa na Professor Samuel Kwabena enim adi tudwa wochirem se waman Ghana mantem na nkane no na ya maku edu aban owo abengwa so bae no wodi bi beka wema sabre aya maku edu ensia 16 regions ana wo man mu na wo chesa 16 regions wo pe mantem a wamu niema buo wasoro wamodane dasitnemu wasoro ani ewu kwoto ensuo kura ne bo edin pa wo bi anim se kurowe wamo niema bo de anyasam ketwa wo se eye enkran pumpuni mantemu ne Greater Accra region wo pa ana niema bo atimi akwasoro ma tesade hia wamo woso wamodane dasitnemu ye betimi akasa eye very very expensive. In the case of imported prices, clearly it peaked for our Afro region, and that culminated in the national peak, and eventually other regions that we have light shaded here, like Upper East and Upper West regions, recording their peaks. And this is the conversation that we think should ensue at the subnational level, for which reason we conclude that if the subnational level agencies contribute to what the Ministry of Finance is doing, what the central bank is doing, to hasten the drive down that we want to see in terms of inflation. Based on the 10 selected items, Greater Accra region is the most expensive for April 2023. Within region variations are more pronounced than across region variations. Variations both within regions and across regions are commodity specific. Products that have standard packages are less volatile, emphasizing the fact that we need the real sector ministries and the subnational government to be part of this. Ebusiani eya government statistician Professor Samuel Kwabena enim. Endra adwumadie bi kɔ so achem asene ewasene manso across so mensinimu ewa poemantimu ene se achem asene Roman Catholic school ayetwan jiafen asene RC ene ni KG school mpenifo ne teacherfo ne asuafo ne kromanfo ne school management committee kambom ebo dwadata ene se na school no enya mfinhia duosia nti wo mo pa ntoma se enche wo mo ba be school ni mfinhia makomaku aduosia no na no ena school no endoda dwabonase a mo pa adwumadie ho ntama no wo mo ye se adwumadie na nkasa be koso October bosuminimu ehinimi bosuminimu ewa afiye mu na no ena school no cha se die ntomo di se adwumasun wei pantema cheso mba be di afinhyada no ene se wo mba fasa akonya so apege sika de asi keji dan asan pebi de awoya wo ya school mu won mu dan ni na ene no krakra no wo ma san so awie wo mu computer lab akasinzemu wa abra dwumadie ni kwase opanyin wo to nzafe no bi achem odan Catholic priest Reverend Father Johnson Esibe kase na otu awofofo se ampa ewumasua de eno anako yesi eno na the professional of all masters womo etese obi bia obefa teacher ninsem wa fa teacher ninsem ababi obefa bia be church de no na ese trewade eno na Reverend Esibe etu awofoni na afo se womo nwi womo madachi en womo masua homum enchin se de ya na se ko school teacher ni be yese teacher ni awofo bi wonuma ne ba ne se de ne humasua ko ne de emfa ne ho oye opiano to school ma ono anu kunguro aze nkruma de men ntrum ekotoma na wahanani asa prekesima no ayi nani osi da bia nu kwasa awofo yesa monwe mu mada ache ho enche teacher for example teacher ni de ono ntumi ma
obadachi enyina ye enchen wo awofo ni mum Reverend Johnson Esibe kasa no e na osan tu awofo ni nafo se awofo mu ofia ntokwa bebebe ni munyai obekona se oyiri ni okunu pa ejina baabi ni baabi etotoma ne omo ho a won chinse de omo ko turum we to na we ato ene sa no ye dia bosi wa be pochiri nanim afio pochiri nanim oba no so mpene bonso nso dia boni bi onimra onso na aware for dia bom pipe reverend say enye mukukun go fia tan afio se mu didi mu hotem na mu di nkoda tem osoma akoda no akoye ni ti abembam bi hwenani onesa papa nan hwenani asibi o didi na tem sa osenyefe sanuma wani na nya sunsuan so boni ewo nkoda no adwim se abofra ne yedie no ejina na chire so dodo na ejina awofo ne so na ne obeyama oba no esu wonsunsanso daachi epenifo bebre a nefa ne se wona ba ekọ enyina dodo na fi ohiem omunya ba bisi a ana omomanso nya ba bisi nti ene wo brema oba no se de be ya daachi bi no omame ensampo a mienu benya ba biasi na wona nanom nso benya ba biasi se oba ne hia homa ohia trodia ohia sika bia wode beboa na disua na wamfa amana eye enema eha no wona adwemu onti ase ne ene obeye oba bia no ewa adwemu sunsanso ma no enye se obebodam na ewa adwemu sunsanso ma no se wote fie na da bia woni wukunu ana na oyere ko a ewo adwemu sunsanso ema oma da bia wudi uba na tem oyeye no uhune se ono de papa bi mfini mu ma ewa adwemu sunsanso ma no ana da ono onipa amutini ni ayachim oda Catholic priest Reverend Father Johnson Esibe na futuo no odi tujo ndo da adromo pantoma ewa achima sene RC primary nanimu wa se nyame boa ehin me bosumi no mu omuma be school no finhia adusia eno achi asene manso across district education director Owura George K Sumwanso esrei se obia mwa school abako bia ya aboa no bua school na nkasa na school ni nyina ye nkoso ntuhwa na oba no sunya ne yepa emfrim de hia titu ewo mu eyese esese ye nyina de yahoden eboa eye school no na de ye biara ebeboa ama school no ayenkoso no yetimi ede ye ho ehyem yedum pempenso ewo ye educational sector na de ye de ba bio no eyese ye pese community no eboa ma education etimi yenkoso enti a program bi eba a ye frɛ no communities of excellence yebekika eye schools no bi abom within various communities no ne communities ni nyina adi sawaso ahwɛ sɛ ye mofra na daachi ebetimi aye papa wei eye ponyino tua humasua no ewa sinema so across mensin mu Owura George K Sumwa na no kura no ena kane mrahye dwani ma de hye wo asenema so across district empona achim dan ni na kanu hu bi onimnyamfo ya owusu buatin papenso ehye bose adwumadi omudi botania miensa so mu sikeji dan afi ICT center akasinsemu wombewie no masan awoye school dan mu nina eno no onimnyamfo ya owusu buatin gina ne naso eka tudwa anu ahye bose ICT ni fam no ne light no nsam nina no wafa obetua ka osinne ya akura kwa magiska no munya pepa pa on na de ebreku na yewe ne hyew so kokotensu yetena ne chaana no enu nti omuma magiska na ICT ni fam no nti ICT ni fam ni de waji enwo light nsam nina ka computers na esa no no pe kenknan na enu achi ena osan sere onipa bia se atitu ni awfo no se yomma omani enkom ma no ewo humasua mo san se enei se wan fa humasua so anya bibia ebe dia ma na wo mo dachi so ejina humasua so enkwara ni yeyi a mepamcho ebeboa kronu ama taachi aseniman afa ne ntuma papa ede afra entimisre umayemwa wenti nyambeze mekatwa to ne se ICT computer dan no wo ho no emse no na so pa wo school mu emu wire na ye de be yi ni nyina wo subo ati betua onipa me de sa adwuma na hye ne nsa antina wo ba no wodo oye adwuma wo mfie na nim ho enti ohia bibia omega kire me se
One hour can almost in Ramajimra or a Roman, one smart on Nombra, and then you were saying, you bet me ICT, a dino, yet the wire not sim, as sim, and Sana, 60 years. Onipa mutini ni ya kanim na shobe jonima adisha ne wo achimoda woman ne wo asenema so akroso empeso so nina ene di office nipa oba no ni trinkwa ye hwan bia fim ta kete engro hu ba bia fantimfa onipa mutini ni ayonimnyafo yawo owusu buaten ena mutese okasa no. Executive Secretary Awada Chamber of Petroleum Consumers Yechaniti Awase Kopek Anwo Radan Kam Amwana wadi atudwe chire mu se busumie ye wom ye ne wo man Ghana yan hwa ni mu se fango bo petrol eni diesel no bama ni musu kakra wo chire se kakra bi kitikiti bi na wamode eka ho enti yan hwa ni mu se busumie wom ya anya kura no biasa wa ha enchichemu mienu edikwa akwasi wa ha enchichemu enum wamode eboa ne beka na amani muso kakra na ni chechemu a wade tun centralfu anim na wo chemu se petrol boa ebekosuru bie diesel boa soso ebekosuru bie ade a wa mo hwe animo esa ne boan bebie gina na ebetimi agina ye liquefied petroleum gas ye LPG no ene ne ebetimi agina bebie gina na wachira se ne ntia nei amafa ngo bo wa mu bepeje mu no wasisi di na ho ade no de tutu sika wodu aka no a sidi na ho ade na ekofo mu ye patch se efom a ekọ no enya ade a ebo wa mu tena setena wa mu to so ase wa mu ntumu a ahwa na dachi bi akwa ha dwen ebisa wo kwa edwa wiase dwa hodo so a wasi wo bia sika semegina soro ene obekwa na chese dollar ogina ne naso pounds susu gina ne naso wo mu nyina wo bia gina ne naso wo bedu sudi so na chese sudi no wagu ase botto ahwe ni mo eno na nam so ma ne wadi tudwe chemu se wose wa mu hwe sidi na ho oden so no wa mu so fangon wa mu de ton enti sani asidi na ho oden ekofom no ye hwe ni mo ese busumie wo mu ya fango bo ebekosoro. LPG is likely to have prices sustained or remain at the current level. For petrol diesel, what you are seeing with the current numbers that you may likely pay between 2 to 5% more on current pump prices, and this is largely accounted for by a depreciation of the cedi. International benchmarks have remained relatively stable and even declined. Unfortunately, you can't say same for the local currency, and so give or take, what most consumers, what most oil marketing companies are likely to give all of us is some marginal increase for the second window in June. Abusiani Executive Secretary Awada Chamber of Petroleum Consumers Kopek Anwo Dankam Amwana wachira se fango bua sabre wa mu betum na ne petrol no yenya kura ne liter ne beye 12.2 Ghana cedis 12.21 Ghana cedis ana fe diesel no so ebema ni muso akwa kogina 12.27 Ghana cedis ewie yentwa anopa no nsia kan kase no so asem na eba sese ne nam ebi ne nam 11 cedis as ebi nso kura gina 12 cedis but coins ni achiri. No, okay. Liter. Yantu asoi. Na eya no pa no nsia kan kase wasugusu tie ewo. Ahenkan FM. What wasum. Me ko emfifi mantem. Emfifi mantem ne me ko Gomwa East mensin mu. Na okosa mensin mu a ye fra baabi zone 11 eye brono wo budumbram ewo kasoa ne mpotem wono mo. Ene se amania yamane boni Bernard Kebentum aka BKB ede ababa soyen ene se adihye wo zone 11 won ma wo budumbram no wo mu da sore ya obi dan one ne ba wo ma wu adam a empo utum so mo omu udam ache ama nipadua no ejinka ena etwetwe wansena ne de keka ho ba enu ti Bernard etietie nsem o obisebisem no ena nsa koka maame ba ko a na onu su ti fie onu mu abi Mary Amwa ena Mary Amwa kire mu say oh wo say once na wo nipa ya wo wi dan no pa so no dwinse bia o ka so be no abinsi nti odwinse bia abinsi na otuhwa ena nti once na be jenje on ma once na se nkola bone nti one pen fi kura na
obutene na open baby fine afi onu mana enkofufo bi nso aba osi oye librarian ni mami wawu ne ne ba no mami ne librarian ni tinese ne ba nso ne librarian enti mami no wonfie bebe 30 eko 40 ne ba no so 13 years be ma ena nipa ofo bai librarian fo na bi ba se nkom be hwe no ena meriamo ye otifie no mse ono hu no ena wo musu hu se once na ya gusufri mami gate anu ba enti nana mfo na ba no so dwinso bola na etu hia ye na omuso amfi no mkoe afi nipa wo fra san ba ti nipa miensa ena aba no mo same time wom so ba no mo bebisa na ase na meriamo akro ya se ohun no be ye kwasi adara opie yo ohun ni biem enti sa nipa tadwa no ena na se etwetwe na so no kokko bie de wawi ne mpoma no omko bie ne bofa no so no tofom tim afi ohwaye ose librarian ni no wonye mfinsha be aduasa ko aduanan one ne ba wonye mfinsha dumiensa no wato nanan mo nse do ma nipa na mu no mpo sebi woni mu anope kafra pro ama eyinka eno enam so ama yaman boni Bernard K Bentum ene Mary Amwa goso kasai na entremu ene sadi asem ne tieni na no sei no kan no ina ye pla abonten na ye hu se once na wo gate na no na sister no oyobi a oboti o chinchin o kakra na oboti ti weekend na oba fie enti anepe ye hu sa de no na sister ye da na so oba no ya beans ana beans na wanu na weje esi dem ma once na eba sei na me pia window kakra na eja me ko she dem na so obi okọ enti se oba ono ankasa ba ye den we be na wa lock the gate no na eja ye ko she dem enti afi dem once na no ba na mo ye den eba ena no yonkufo bi ba ne nchen oyelebele ni ta ya no yonkufo bebre ye den omo ba ne nchen na obi mu ba ne nchen nti omo ba ne nchen no na omo baby sam say sister no we na me so Sunday no no wa ha mama Monday na pa me ye den me hu no na me de enwumbre no me kwa adwuma that time na me fan say Monday enwumbre no apem we de me ye den me hu ni ye na me de me ko shem na omo so kare bi agbola na esi den wontan wansan ye den e wo na omo so koye nti afi de wansan ba na omo ye den omo ba na obi muso ba biom nti bla ni bia window no otutu ye den ekwo nechi na msa den no sa sister na ewu one ne ba no na me mom de ehu kan me ntuma ye den ankọ hwan ye den ankọ hye Meriamu any librarian ni one ne ba to na nan won se du ene tifie one amane boni Bernard K Bentum ene di nkomo o cheche nsem no mu ekire no Abusia yanyina nsemi isu na yenton kra na Rich Drop Enterprise kofa baye wodi Rich Ice ba adwama so na wo kire sensuo no wamo de afa abefu fidue ma sone suntemu aye krojin anwodindro eso ahye mantesi ano Rich Drop Natural Mineral Water anasa Rich Park Natural Mineral Water nti wo pie achim diamond so na ehu Rich Drop enwa Rich Ice enkane ni enim no yadane edini said yafa abefu enfidie mu na enso nya bi egu ni pedwe ni mu eboa ye pepsa hodindro eso ahye ne ma afei asoya wamo ehwe ye nnuro ni enuane so Food and Drugs Authority wamo so agye atum sa eyensuo kroji ensuo anwodin ewomu enti ekwani pedwe ni mu eboa ye pantino achim dane ne mountain so ne ebusu pendo so pususu achim abo Peace Town Samson and Crime pumpuni mantemo kasua CP wubenya enso ibi ewowo ne asimi de so na wa friend penny 0241 666508 0241666508 na wonu enso atwetwe nkomo Rich Drop Natural Mineral Water and as Rich Drop na wajim so always rich always pure nyame bo akwasi adabe ya Ahenkan FM ya ni Divine Victory Hospital akabum de wodan no yakabum ya the free health screening ebe ehye so ye yama ejanum ejapa meso wonya ejapa o si head machine becho head machine becho simple kra one just go visit be free health screening ye mpene kra enti ejapa mutena mo hwɛ mo ma ama ni omo so daachi asie mo ama nyankopɔn anu no so de ma ema mo no nyame boa kwasi adamu me nhia ɛwa Ahenkan FM anim ya wa achema boabo ye hwɛ mu mpɔ mu free esanse saada no eye Father's Day ye be hwɛ sichiyade pressure hypertension malaria ni na 18 June Sunday 2023 hia yen ɛwa Ahenkan FM yanim yanum se ya ne emfa dwumadie no enhyehyɛ so ye wie kase nan
ɛwɔ obi man so na obi man so me kɔ France owura bi a ɔyɛ Syriani na wakɔtena France bɛyɛ emfie du ani akyire nie o Arab ni nyame ado akonya Europe baabi akɔhye a onte odin obi nim de ka no yɛse papa ni nanam ɔno ma ne din a ebeto dwa ɛyɛ Abdamasi H ne din no Abdamasi H na ɔno ma watwe sekamoa France no nanam France ɔno ma baabi na yɛfrɛ baabi Annecy ɛna ɔkɔto sɛ nkwada baabi nkwada di agro na papa yi Syriani kɔtwe sekan kɔto hyɛ nkwada no so twa ade papa balu no twa ewiase nkwada no mu maako ebru nsia ɛna ɔmo ho aka na yɛsɛ mu nketenkete kura ɛyɛ mienu ɛna ɔmo mumua ayɛ den kakra nso nsia na yɛsɛ nkwada no mfie no ɛyɛ fiti de wanya bosumi aduonu mienu 22 months ɛba bedu emfie bɛyɛ mienu ɛna owura yi kɔto hyɛ wɔn so di wɔn sɛ awi ɛnam so ama sɛ ke papa no ya tam no peka yɛde no kɔ psychiatric hospital baabi ahwɛ adwumhaw si yankɔnkɔ sɛ nipa sɛbi na nipa to nkɔda to di agona de ne kan na atwe se kan kɔto hyɛ wɔn so anadwu sɛ ogu nandwie entom de no kɔ psychiatric hospital wɔn kɔ akɔhwɛ na adwen mu owura yi kɔ di sansam wɔn fosami a office Syria nyame adom ɔte France abrochime mo watena ɔbɛn finhyɛ edu ani akyire no amane kyɛ so wɔnyɛ finhyɛ makomako aduasa nyɛsi we nam so ama France for akɔtotɔtɔ flowers wɔn so de flowers de wɔn fani agro rose wɔn atoto bi akɔgu baabi na nkɔda ne di agro a asɛm we esiye no na de efiri doctor fo nkyɛ atɔ nananom ɛwɔ nsie do tiawra wo sɛm asi ɛwɔ France ɛno no Syriani a wakɔkɔdi sɛ awi ɛho nsɛm ɛno no yɛgyina ne yɛde anɔpa no nsia kan kaseɛ no asi adwenkyerɛ ba yɛ ntumi amoso bi ne fa kyɛn na kwa mo aboa te ehu deɛ amisco spelele ehu deɛ mo amode abɛna yani ehu yɛbiri ntie ntumi ɛnkan ye producer anɔpa yi ɛyɛ Kwame Asante aka Sir Charles ye kwana maachi atoa so Billyman technician